Theophilus Annan, The Doubting Thomas. Mekamfo ɛyɛ Nana Boafoɔ Spiritual and Herbal Center ɛde ama wo. Ade ko a mekamfo ama wo sɛ mede obi akɔ hɔ ma wate ne tɛ. Ɛyɛ one time. Sɛ meka sɛ eduro biara nka dɛm. Yes, eduro biara nka dɛm. Wode wo yareɛ ba Nanafoɔ hɔ na sɛ wɔatumi ansa yareɛ no ama wo deɛ a, meka kyerɛ wo sɛ ɛ na yɛ sɛ ayaresa ni Ghana ha. Na yɛ sɛ ahaban ayaresa ni. Nana Boafoɔ Spiritual and Herbal Center se wokɔ a wo yareɛ no ɔbɛte ne tɛ. Akwaaba sononko nkɔmmɔ a wɔhwɛ me sabere wɔ Too Much GH so. Na abusuafoɔ, ɛnɛ de a me ne wɔ ɛkasa yi deɛ, ɛyɛ papa Agya Nkuto aba abɔnten de nsɛm bi aba abɛto edwa ɛfa nsɛm a ɛyɛ Computer Man ɛka ɛde ɛfa ne ho ɛberɛ a kyerɛ sɛ interviews ɛkɔɔ so a wɔrekyerɛ mu ɛsɛ ɛyɛ papa Agya Nkuto wɔ nim no na wɔyɛ n'asɔre wɔ Kumasi, na kyerɛ sɛ wɔba ne nan ase ɛbɛbɛsuasua nneɛma bi, bɛbɛhwɛ ɛyɛ nneɛma ebi ɛne nsɛm bi a ɛyɛ ne ba mmɛdwɔ ɛka ɛde ɛkyerɛ no a kyerɛ sɛ wɔba abɔnten bɛbiebie ɛso nyɛ. Nnɛ yɛ papa Agya Nkuto nso aba abɔnten abɛ respond to ɛyɛ allegations nyinaa wɔrekyerɛ mu ɛsɛ ɛyɛ Computer Man ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔnim no, wɔahyia ne da na ɛda baako a kyerɛ sɛ papa ɛyɛ Computer Man tumi bɛbɛpie mu wɔ n'asɔre yɛ ɛberɛ a na kyerɛ sɛ ɔno ankasa ne ba ɛwareɛ, ne ba bi baako ɛware a kyerɛ sɛ wɔbaayɛ ɛnam sɛ na ne ba no n'ani yɛ fi, nti ɔto nsa de frɛ no a wɔno ɛbɛbɛpie mu ɛwɔ hɔ. Ɛno ne de di kan a kyerɛ sɛ n'ani ɛde ɛbɔɔ Computer Man no so. Efiri saa da no koraa mpo no, wɔno ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔne no atwetwe nkɔmmɔ. Even day na ɔba mpo no, n'ano ɛntumi anto n'anim san sɛ ɛnyɛ ne kɔmmɔdifoɔ ɛno no. Nti sɛ nnɛ ɔno Computer Man egyina hɔ ɛɛka sɛ wɔno wɔ nim ɛyɛ Agya Nkuto na Agya Nkuto ba ne nan ase bɛbɛsua nneɛma bi ɛma wɔba ne hɔnom ma kyerɛ sɛ wɔma n'akonnwa kɛseɛ tena mu a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ ntorɔ ɛna ɛyɛ Computer Man ɛka. Na wɔka yɛ aka yɛ sɛ ɛna ada na kyerɛ sɛ ɛyɛ ne ba mmɛdwɔ ne na wɔtwe da no, ɔno Agya Nkuto kɔkɔ pie mu wɔ ha na kyerɛ sɛ wɔn apam no ɛde ɛfɛ na abusua nsɛm no deɛ, yɛ papa aborɔborɔ abiebie nneɛma bebree ɛso. Yɛkɔtie mmra ne ɛba a yɛbɛtoa so. Your main topic of the day no so first of all, mame musa o, sɔfo a yɛfrɛ no ɛyɛ Computer Man, ɔdawuruma, wo ne no ahyia pɛn na wonim no kwan bɛɛ so, ɔdawuruma, anaa nyamedwuma mu no ɔyɛ w'adamfo? Meda ase, Nyame nhyira wo. Computer Man ɔnyɛ madamfo. Computer Man, menim ne number. Computer Man, mene ne nhyia da. Kae da Wo ne ne makwala nhyia da? baako. Wo ne ne nhyia da? Mene ne nhyia da wɔ Nyame adwuma mu. Kae da makwala baako ɛyɛ wedding ɛwɔ me church, ɛna koraa ne nim no invite ne baa hɔ. Mankasa ne ho because na ɔnna program biara so. Yɛpɔn yɛ no, ɔmo kɔ gyaa no kwan, ɔhan obi kaa bae, ɛna ɔde kaa no kɔɔyɛ. Asa menim no da. Ɔnyɛ madamfo, ɔnyɛ me competitor, menhia hwee wɔ no hɔ. Ɛna asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɔmo yɛ mentor a yɛ mentor wɔn no, ɔnka me ho. Nti menim anything about the guy called Computer. Never in my life. Bare m sɛ ɔno deɛ, dɛbrɛ onim no ɛnam edin ne ɔdom a Nyame de ama yɛ nti. Nsɛm biara nka sɛ mobɔ no din sɛ ɛbɛyɛ nipa bɛhunu sɛ onim agya koraa. Na wɔkasa koraa, mete sɛ mmerɛ bi wɔbɛte asɔre wɔ Kumase Club 600 ɛma ɛm sɛ adwaman nti egu yi. Na egu yɛ no, na ɔsɛ wɔyɛ asɔre a meme bɛtena hɔ bɛsua adeɛ. Club 600 yɛ baabi a hɔ ɛyɛ yɛ Kumase no, yɛte anim hɔ. Ɔbɛte asɔre yɛ hu yi. It doesn't mean sɛ ɔno Computer bɛyɛ asɔre wɔ hɔ ama me makɔhwɛ biribi a wɔreyɛ, sɛbi wɔyɛ azaa bi anaasɛ ɔyɛ ɔpreach ama makɔfa preaching no mu aba. Daabi. Computer deɛ, ɛfa preaching, Nyame adwuma mu ɛne sɛdeɛ ɛyɛ church deɛ, me m'anim ɔyɛ ketekete koraa. Enti menkɔɔ n'asɔre nkɔsua biribiara da. Ɛna ne biribiara nso nyɛ me fɛ, ɛna ɔnyɛ m'adamfo nso so. Enti mpatwɔ, menim no wɔ baabiara. Wow, na sɛ me abɛsi m'asɛm a na meka no nnora so, papa, na menya ne kwan ne wo ni nkɔmmɔ because kakra a menim wo no sɛ wonyɛ odiifoɔ a wowɔ nnamfofoɔ a bɛka sɛ nnɛ ɛyɛ Nkuto ne odiifoɔ wei nam ha, ɔne odiifoɔ wei nam ha. Nti no na I wonder sɛ nka odiifoɔ bi kɔ abɛbɛn wɔ a na menim adeɛ sɛ Computer na mehu no wɔ nkyɛn koraa da. Nti na ayɛ sɛ m'adwene yɛ me ntanta kakra ba meda sɛ waclear air no wɔ hɔ ɛde ama me saa. But ne nyinaa mu no, ɛne na papa deɛ me ma me musa wei yɛ ɛne deɛ ma ɔbrasɛ kwan so wofii sɛ deɛ na ɔpɛ firi hɔnom a ɛma obi a ɔnhyia wo da. Na sɛbi mpɛduasa eh, program ase na yɛ invite no ma no baeɛ. Ɔnda program biara so nti koraa no, wo ne no ankasa because ɔnyɛ w'adamfo. Na afei no, watake entrenched position sɛ eh, sɛbi mpɛduasa wakɔla a wafiri mu. Menim sɛ papa ɛnnɛ na moyɛ ayie anaa meboa? Ɛnnɛ na na yɛyɛ naawɔtwe da Naawɔtwe da, makɔ home that's right, father that's right. ama Nyame adom mekɔɔɛ koraa no ɔmo pam me firi naawɔtwe da no ase. Mm. Uh, yɛbɛba ɛno so uh, wadaworoma nti no na wofii sɛ deɛ na sese no uh, kɔmputa no ɛpɛ firi hɔ wadaworoma w'adwene mu no wofii sɛ deɛ na ɔpɛ firi hɔ. Ɔn sɛ agya dɛrɛ ndi kan kan deɛ ɔdi ne ɛbɔ. Ɛne no kwasɛ. Kɔmputa afei na mate sɛ yɛsɛ wɔbie TV sɛ information center o. Mimi bie TV no mfie nson oh, yeah. mfie nwɔtwe nie. Na kɔmputa nim adeɛ efiri nso yɛbie TV. Dabi dabi. Afei na ɛmi sɛ obi ahyehyɛ Kɔmputa dan mmienu bi a watumi ayɛ sɛ ɔyɛ TV. Na ɔnnim adeɛ a yɛfrɛ no TV ɛne ethics about television. That's right. Second, ɔsa ne ho mmara ne sɛ ɔyɛ lawyer, ɔnyɛ lawyer. Third, ɔsa ne ho mmara ne sɛ ɔyɛ sogya, ɔnyɛ sogyani. Fourth, ɔsa ne ho mmara ne sɛ ɔwɔ PhD a wabɔ degree, ɔboa. Secondary school koraa ɔnwie bi. Ɛbɛ sɛ ɔte sɛ ɔnase first. na ɔde ne certificate nyinaa ba. Kɔmputa atu n'ani asi me agya nkuto so sɛ bi a ɔbɛsɛe me na ɔde agye din. Na ɔnkae hunu sɛ ewiase wowe ɔfoɔ nsa no na wohwɛ wo deɛ. Ɔwɔ nneɛma bebree a wayeyɛ a n'adwene mu no abɛpue m'anim. Enti yɛ no sɛ ebi a na maka n'asɛm. Anuafoɔ a ɔne wɔn adeda, wɔn a ɔne wɔn awowoɔ. Nti n'ano n'ano ɔno aba abɔnten bɛklɛɛ sɛ Ne mma yɛ 40 something sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi obi reka a ɛnyɛ asɛm foforɔ. Ɛna na ɔba abɔnten bɛkaa sɛ waware ɔyɛ ɔhene nti ɔtumi ware nkonyayere as a man of God call computer. Ghanafoɔ nhwɛɛ hɔ. Nti computer guy call computer no agya baabi a ɛpɛ sɛ yɛde nyamedwuma duru no ɔyɛ akwadaa wɔ m'anim. Ɛno nti no sɛ ɔbobɔ me din a Mɛka sɛ ɔpɛ din. Nokwasɛm. Because me memmɔɔ ne din wɔ m'anum asɛm mu da. Mennim no koraa, me ne no nhyia apart from sɛ ɔbaa akwadaa no wedding, ɛna menkae ataade korɔ ɔde hyɛ baa hɔ. Because baabi a madeda ne asɔfoɔ mpanimfoɔ a yɛresua wɔn amɛntɔ wɔn no, computer wɔbɔ wɔn asɔre anka ɔhyɛ koraa nya bi nyɛ. Enti mesrɛ wo, computer mennim no. Ɛna sɛ bɔ a ɔrebɔ me din da biara na ɔbɔ me din no, Sɛ ɔpɛ hype a, I am ready to give this guy hype. That's right. Mayɛ dii obi ase nkasa ɛna nyɛ hwee ɛna nkasa ɛna nyɛ hwee ɛna ma ne nka deɛ ɛbɛka. Agya, ɔma o, yɛwɔ yere, yɛwɔ abusua. Nokwasɛm. I am 100% ready for computer. Ɛti sɛ computer pɛ sɛ ohu the kind of person ɛne ntɛsi kɔkɔ a ɛwɔ me su mu a, Mɛkyerɛ no sɛ kasa deɛ ɔnim kasa one minute koraa. Dabi dabi ɛno Enti deɛ. mo ɔnyɛ n'adwene. Ɔnyɛ n'adwene. Ɛna bɔne a wadie ne mma ɔne ɔma deda no since ɔde n'asɛm baa me so no ɔno nso ɔwɔ information a information a ma de gu hɔ no but menka baako koraa da because ɛba saa a masɛe Nyame adwuma. Menyɛ bi da meyɛ nyansafo kyɛn no. Fantastic. Na mmom sɛ ɔpɛ sɛ ɔpusu me to the wall a Obehu the bad side on me. Eti pakyɛw saa na ɛteɛ. Mm. Uh, papa, uh, meda ase paa, but ne nyinaa mu no, uh, yɛbɛ mɛsan aba ɛno nso, but yɛn mmɔ mmɔden mmra uh, accusation a ɛbɔ mmɔden ɛkɔɔ so ɛne um, the whole si granting interview with ɛyɛ Kennedy uh, Afrɛ. Ne nyinaa mu no, deɛ ɔkyerɛ mu nyinaa ne sɛ ɛɛ wakɔla a ɛyɛ mɛdwo ɛnɛ yɛyɛ no one week no ɛɛ ɔkyerɛ mu a na sɛ ɔno n'adwene no interview deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ nyinaa ne sɛ ɔna ɔku akɔla no ɛɛ minim wadɔroma ɛɛ akɔla no ɔnom no deɛ minim sɛ mɛdwo yɛ na ɔyɛ computer man akɔla akɔla no ɔnom no na ɛɛ ntawantawa bi da ne ne ntɛm wadɔroma. Agya me pakyɛw mɛdwo Wokɔ mu yie a, ɔyɛ me nua, yɛyɛ abusua, yɛn nyinaa yɛ Asenefoɔ. Yɛfiri Kumawu. Fantastic. Me fie nie, Major fie nie. Major maame, ɔne maame yɛ firi, Major papa, ɔne papa yɛ firi. Ɛyɛ almost family. Computer onim Major o, onim ara sɛ bi ɔyɛ sɔfo na onim no. Na akwadaa no yɛ akwadaa bi a n'ano ate ɛna onim kasa. That's right. Nti asɔfoɔ no pɛpɛrɛ tumi fa no kɔpirikyi radio ma me, bɛdi adanseɛ ma me. That's right. That's right. Obiara nni hɔ a wɔboa akwadaa no. Ɛna wɔn de ne nam yɛ nneɛma hunu ara nti mekaa sɛ daabi, ɛyɛ ma deɛ menhwɛ mɛnsɛe. Na me ara mefrɛɛ no. Saa berɛ na madi me sɔfoɔ atwam dadaada, nyɛ sɛ me ne no na ɛte asɔre. Ɛna mefaa no ne no nanteeɛ. de no baa TV so ma nnipa hunu Major na obiara nnim Major. That's right. Ɛno mu no, Major, Awurade faa me so metɔɔ kaa kyɛɛ no. Ɛno mu Awurade faa me so meware maa no because sɛbi nkwadaa de wɔn ti so no wɔn gaade wɔn a na mmaa asɛm ayɛ bebree. Nokwasɛm paa. Enti meboaa Major kakra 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 but still na Major claim sɛ computer ɛyɛ ne wɔfa. Ɛna m sɛ ɔyɛ wo wɔfa ɛnyɛ den. Nsɛm a Major ka faa kɔmputa ho kyerɛɛ me no, sɛ kɔmputa pɛ sɛ ohunu baako pɛ a, mɛka ne nyinaa akyerɛ no. Na ne nyinaa mu no, mekyerɛ kɔmputa sɛ meyɛ matured kyɛn no 100 times ɛwɔ nyamedwuma mu. Ɛno nti mesrɛ wo, m'akwadaa no a ɛyɛ Major no, Nyame ato ne nsa frɛ no, ɔyaree kakra. Na kɔ ɔmo pushi me to the wall a, Mesɛsɛ a mekasa mewɔ ne folder ɛwɔ ha. Yeah. Me ama kɔ hospital because me na me sa ya nsa na ɛma na duro. Me folder wɔ me ha. Me nnura no ɔnom wɔ me ha. Ɛyɛ me na me tua sika me receipt wɔ me ha. A me na me hwɛ boy no a but doctor ka kyerɛ sɛ ma ɔnom nsa nka aduro na yɛde ama no ne ho. That's right. Ɛna wɔfiri me nkyɛn kɔ nom nsa. Boy no wɔfiri me nkyɛn ɛkɔ mfie nan. Covid no mu nyinaa na ɔni me ha. So ɔte aseɛ? Ba yareɛ no ti na mehwɛɛ no ara because ɔyɛ me nua. That's right. Ɛna ɔfiri me ha ɛba wo saa saa ba kɔmputa wɔ hɔ ba. Kaa me tɔ maa bɔɔ yi kɔmputa wogyina hɔ sɛ magye kaa no. Menyee kaa. Yɛkasa wie. Nipa no sɛ di wie no yɛnkasa wie. Nokwasɛm. Kaa nyame de ama me no kaa sɛ na wobɛtwi. Good deɛ Kumasi a yɛte yi wotu kaa kɔ ɛgye so ɛɛ Mfantaase wapem ɛhe ne yɛkɔ Ɛhe fa mm. Ewiase deɛ ne yɛgyeɛ Nokwasɛm. Enti metɔɔ kaa maa me nkoraa nyinaa na Major nso ka ho bie a Major no ara mekyerɛɛ no driving a na ɔno atumi drive from Accra to Kumasi Yeah. Mehuu adan maa Major Deɛ sɛ meyɛ ma kwa no biara meyɛ maa no. Ɛna ɔsan firi me nkyɛn a sɛbi ɔde yareɛ baeɛ. Mante no antwene. Ɛno nti sɛ me ne wo kɔ Atonsu Agogo hospital a, baabi a yɛ yɛ mempɛ sɛ mɛbɔ yareɛ no, na duro Dabi, deɛ den dabi. a, Ah, mempɛ sɛ mɛpushi yɛbɛka yareɛ de no yareɛ because no ne mu nnuro nyinaa bɛto abɔnten. Eh, mo, Ɛyɛ dɛn na mo. kɔmputa se afei deɛ me na mɛkum no? Ɛyɛ dɛn na mekum akwadaa no? Mereku akoa no de ayɛ dɛn? Wafiri me nkyɛn mfeɛ mmiɛnsa ne fa. Mereku no de ayɛ dɛn? Dabi, nea ɛtumi kum obi deɛ biribi. Ei, mewɔ yere wɔ mma, mankum me yere, mankum me mma. Good, monim yɛ dadaada, yɛyɛ nyamedwuma, atena radio so de mpaebɔ ne akwankyerɛ, deɛ Nyame ayɛ yɛn no, afei na yɛrekum obi. Dabi, Me deɛ, dabi. let me be honest to atiefoɔ. Good, me menyɛ aduro nni. Me deɛ mennye aduro nni. Nokwasɛm. Nyamdwuma mu nimdeɛ ne nyansa, mayɛ bi da. Fantastic. Kɔmputa, ɔkyɛn obiara wɔ saa adeɛ no mu. Ɔno na ɛtumi yi wɔwɔ firi obi baage mu. Oh, Ne yeah. nyinaa videos no wɔ me ha. Enti kɔmputa no ayɛ n'adwene sɛ asɛ onim kasa ɛna ɔde n'ani asi me so no a wakɔfa saa nkwadaa mma bi abɛtenatena hɔ no. Ɔmma nkwadaa mma no ntena nkyɛn na ɔne me nhyia mfeesi sei. One on one wɔ kasa mu. Mɛma kɔmputa hu sɛ Ghana ha mensuro no. Mewɔ ne naked pictures na ɔyɛ a mede bɛba abɔnten. Fantastic. Ɔnhwɛ ne ho yie wɔ me ho. Fantastic. Meda ase. Hmm, na abusuafoɔ sɛdeɛ ɛyɛ yɛ papa agya nkutoo de ne nsɛm no to dwa ɛberɛ a na kyerɛ sɛ wɔn ne no retwetwe nkɔmmɔ repɛ nokorɛ a ɛwɔ nsɛm no mu de atie no, wɔde ɛyɛ nsɛm wei to ɛyɛ dwa. Na ɛno na ama dodoɔ no ara reka sɛ, ah, na ɛyɛ saa deɛ ɛneɛ dɛn nti na ɛbɛma ɛyɛ computer man no bɛba abɔnten ɛba abɛkeka ɛyɛ saa nsɛm wei nyinaa de afa obi a sɛbio wɔnnim no anaa wɔnhyia no da anaasɛ ɛyɛ nkɔmmɔdidie koraa mpo nkɔ so wɔ wɔn ntam ɛyɛ da nti dɛn nti na wɔbɛba abɔnten abɛka ɛyɛ saa. Seesei asɔfodie no saa na aduru sɛ da ne da yɛbɛgyina wɔ obi kɔn so, yɛbɛgu nnipa no anim ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso so yɛde bɛ trende ayɛ anaa. Abusua, wo nso w'adwentwerɛ fa ɛyɛ Papa Agya Nkuto response a wɔde aba no ho ne sɛn? Fa bra ɛbɛto yɛ comment section, like yɛ videos na share on all the social media platform so. Me din a ɛne Akua Sikapa Makram.